Dedika meda ipa ya tu yen safre nyina na nam na asofo na mo nyina meda mo ase papa se Yo mombra mi ni nkomomfa komfa no chi ayasabia ho na mo nyina moba yo nsenya nipa ni nyina ebi nso ho a ye betinka se ye hiem ha ye bedwendwen komfa no chi ayasabia kwan ya de befa so yo Efrem anya kaza tente mempe afefe de bia eno ase de enim se hospital na egu enim se hospital na sei enim se enye ebu aguye so e wo se ye hwekwan ye de be ye yo ya fe ni ebe ka brofo tente ye ade na ebu aguye so asai sika wo mo ehwe ye de betu manim ye body na enso taku sempo efie biara esi asase so okumasi biara sa wo mame sidi wo ha na se sidi ha nukura 200 cedis kura abosume kura na mde mame aye betim de aye yo sebia nya adoa obebo amoa ne ente so obene ho ukuta wade na ade na esai na se wa amoa ho obi meboa sebia nya adoa wa mu hu a obi mu na odehye wa nkoso a akwadwane gidai ebugu a ye ntwa da bia nya biem tireteti de tietia na se ohia moa so bia obeboa bia ye oman bapa bia no mo bia ma no oman teku a obeje oman sempo obeje mpanimfo se ketewese ye de wi a ne tietia so ne botoa enti ne ye begina kesi media na kesi tv ahwefo begina mu nyina nem se ye pese free ukada ebebe kesi media na kesi tv ahwefo nyina sebe santontum sika kwa na benya ye sese fa beboa ye pese ye nsoso ye ko Neso ye kakawa ye de koto ayo mu fi se empanimfo se okunni otere ne nsala si antumu ayechi we arishimama mamu nyina adwo ade ache bako biem ade ache ne sere che nra dedi kan fast mo twedi ampokwa me totrobos nyame otonsuo bo awi bo hu bo han bo anu no bo anum odoma boye ketremada bodwem moje die mo fisane a eja onyankopon na dom arakwa ena yeda so etiase die di kai ene efiada anadwo ena menemo ekasai ene na efofie ene efofie sesi a ebrada ebebei ekwabena ebrada ebebei ekwabena kwasiada ebei na wotwe eyakwaside kwasiada ebei na wotwe eyakwaside onse medika be chekere se na boni ni nyina no ubu nano a ewomu edan kron enan kron 9 days enti fodwo okay 9 days ya ebesi eda ukuada sa ukuada no ekuda pakuo ebesi friend ukude no okay no nem kron a ebesi efiada sa fiada no efofie sene ene fofie okay 9 days pepe ebesi kwasiada sa kwasiada na yakwaside na enkron wati ase yedas na manyankopon enti besre kwasiada ebeyi na wotwe yakwaside besre ogunsa yapaye fra onananom onsamanfo anya umba bi kro wonna na wo obusuamu a na obubu ablabo papa eblobo trene enye sika wo obi oska enso onye ni papa obi oska wanfa kwampa so obi oska wanfa no kwanso obi oska adwembone aseni tirimu ma obi oska onye nipa ho obi oska oni atenka ma nipa obi oska oni ahumobro obi oska obewu kwanfa no ho obi oska ohunu hia ni mobo obi oska enso bone asena blabo mase twem nyesa bi ni ekeka timpanimfo se eso sika ena soro mama sika de obi ka senya oboa sika ye papa fi se na wiase kra no woni sika aboa kra ho mfa so chew enkane de na ntesa wo enkane no na ntesa timpanimfo se eso sika ena soro o mama na dimpa eyesene ahunya ene de esa ba ni nyina ni ho yenso nko ba bia egina di pintin ewo ho onipa na ma no nsiabo enti niema nyina sakra nyina nipa da sani abla boni esu ne ban ena ma niema tutu asakra kesi media ena ohwei na kesi tv ena ebochi dom ahwefo minimu hia anadwofen ene fofie ya enye boni bia etiawa
masem eyetiawa asem nyina ne se enche bia ena yewura asantema wura opemso nana osetutu abebio na se kaso ohine bi ye abebio a na se wakwaba no ohine otoso bi no yewura opemso se de enim wo yasante yamamre ne yamamle mu amane mu ene abakosemu no opemso ne obri konfa noche ena ekabo mu echeche asanteman enti perifosi yeyinam enyeja entasionko enante na perifosi abo edifa na chese awose yehu bi na enanu ya ene beto odwa yehwe no television hodo nyina so mimpo de Adum TV ena mehweye yewura opemso asantema wura yewura yemwadwo apiafo yemwadwo buru yemwadwo sebe mu sebe nya ado yewura odawro ma na ti babie sebe mudi dine bi fitofo ma na yefa odawro ma ene ti babie odawro ma ene ti asetra papa odawro ma ene didi ne enom efise me kan obi nti ase so obeti ase so nti ase wa wasem media meti ase efise arore bo na ti anadwobo akasa ahuri bo ano o na ti anadwobo akasa de ono ohene da ono to ohene kasa me kasa ejira ho ma se sebe mu sebe nya ado a ye nananom enti ene wo ho yedi buo ma wo dada ne da nyina sebe mu sebe nya ado a ya saase bidie ye nananom na prede to ho ene enso ya beto enti dada da nyina no ye da wo na enche bia ne beto dwa Ghana ewiasa fa na nyina se Kumasi G Hospital Konfanoche Teaching Hospital ya eye G ayale sabia edan no e fa hyase edwiregu baby krake ya edan se de esi kono emfa sem papa ma na yewura soso eje nani gyen no sebia mu sebia nya ado a obebo amoa ne ente se obene ho ukuta wade na ade na esai na se wa amoa ho obi meboa sebia mu sebia nya ado a wa mu hu a obi mu na odehye wa nkoso a akwadwane ti santimengura e de betudwa me hwe no Adum TV se ontra ho gi dai ebugu a ye ntwa da bi anya biem so hwe yen abibi memu ha titru se da bi yen Ghana memu ha gi ayele sabia no eye soronko da wiase ba bia efetete acheye nyanzo so edaso gira de gina edai ni bubu nti hia se gi dai no ye beye se de o si ye no kra no wasesa ne memu a ekoyie papa tete de tietia na se ohia moa so bia obeboa no bia ye o man papa bia no mo bia ma no o man teku a obeje o man sempo obeje mpanimfo se ketewese ye de wiewia ne tietia so ne botoa etine ye begina kesi media na kesi TV ahwefo begina mu nyina nem se ye pese free ukwiada ebebeyi ukwiada ebebeyi ye pese keko ukwiada nemum nyame ne nanam to busupa na mokoye moa ke betimi an ke pese ko ukwiada ebeyi ana free ukwiada ekoya kesi media na kesi TV ahwefo nyina ye fanyina sebe santontum sika kwa na benya ye sese fa beboaye ye pese ye nsoso ye ko ne so ye kakawa ye de koto ayu amu fi se empanimfo se okunni otere ne nsale si antumu ayechi woni bibi enye bibi awo hospital sam ne kan yare sabia wodi awon yare nkwa o ma me bi be yale o papa bi be yale wo faase bi be yale wo fa bi be yale wo ba bi be yale wo bushani bi be yale etibi srewo sa adoye wi ye fama wankasa okra fa ye ne sa skala de beba no bompa ye ne fatuma ye ne fasi gina ye ne fa hwa de wate ne pese ye nsuso kesi media ne na kesi TV ahwefo ye nso ye koso odono mane ba se de opemso odi kai ene sebia mu anoche kwa mfempon echechira asantema no sa na osetutu a otoso bienu
ono so ne sabe kesi media ye so yes ye bechechire ye sabe ya yale sabia ye beboa tiawa ketua bia nsa de obenye bia free na de kro odawroma ye biwate minua emame nkasa bebre minim de mbetimi aye minim odo amwode ma kesi media na kesi tv enti esrem nyaado kakra bia nsa de obenye bia faboa ene mia minua waya ma de nyina mia minua ba one ne kunu eye yenua waya de ene menene di nkomo ene dua yi ono so wayemu bi papa waya de pa ne wiase bayifo ba ena nani enso ade eye mia menua pla wusu ansa nyame nhyiraw ono yire oma nkwatenten oma ahoden oma onyinkire oma asetena papa ba bia wuyi ses kan free no mesrese odi aye gina ye de ama wa ho wate onyankopon ontire nim kire ono yire gina wate enti yenua owusu ansa o America waye ne famu de enti waye ne famu de no mehwe wona aka minim de metima ye se ka mo yi adompa na maboa ke be se nyesika se be ka efe na nke de akọ be gira obempa kokko tam no nem so ya de kese ye nyisika no mu 1 penny kura mfirim menso me kakra me wono meso me de beta akiri enti esre kese media na kese tv ahwefo nyina obia odi scanner me say wo be ye no me say wo ya me sre wa wo ye sa scanner a me ka asema kire ka wutiri mu asem no akoma mu asem bi ehia wo na fa to so ye mfa ko saraka esremni saraka emfa makumasi ji ne etibi siese ayaresabia kese ya kumasi ha amanfo fetichiri ni benchire ye nyina ade nkrofo e ba ayaresabia wo e ka wakoma bia beboa minim de mbetimi aye na minim san somo ye enti ene dua yi minim hia anadwo fai a ene fofie ya mesramo obi anyina family obiala enyina family bi obenya bia me pese ke betimi anka ye ko ukuada na yawura ya na otrase pa kampe ukuada ena nke de beko enti se efiri ukuada no ede ekono na nka mepe ukuada ya enti ba bia ebeduru se skalo so ye ni kakra de duru ukuada na dia ye diskalo beko so ukuada no se so ni nkoa dia ema ukuada ebebe dia ye diskalo beko ukuada ya alopa ya kwa ede beko no so no enye kokoamu de sebe utwa boamu ade etwa wonsa utwa botom de a etwa wonsa eje kokoamu de ye de beko ne yakotwa ama kese media na kese tv ahwefo nyina obi so won se ne sempo ne tekuro ode baaye no sebia mu sebe nyaado ye de kodi hu dwuma se me fa bi mpo a me na menya no me na menya asudie me na mo asudie kese won kokwa moche entem anim ti mesre obia me de metima ye mo meye bi enti free echina enei anyimre de koyi mesre mo nyansa nkyerane ne mfa enko na yemfa enko boa nyame onhyiraw omo ho ban onye akoma so ade bia ma wo nyankopon ontire ni mu nkyiraw obrempota no emochi dom sikada enkukuru sabe emfa tubie mu ode no abasebu ye de nto so wate sikada enya omwa wate asempa na makacho gidi ne sikada ye kamu asem kirewa ene ahode ekuta no ene nhyire wo mu a wona woni me hwe kura na me ka asem ketuwa bi obi abepe president yadi obepe mp yadi a ose me ko sante hene ho na akogine nsem nhyira woni wala kro sikadwa de men kan bibiri obi biala se wotaku se wo sempoa me number edam screen no so yi 0246 16 94 16 no sa me number no a eno ana me de aye mobile money me number ya edesk ya ni 0246 16 94 16
eno a ene sebe me dey mobile money o send a edin ne beba nana okonfo kese edin ne beba nana okonfo kese sebe mu sebe nyaado pani wo yemfa ne isebotum enti sebe me din tie no saa na yemi bibia nipa bonefo bi oya ade a ne dia ode ani mobile money nko ena ne din pa nko ya bi edin ne beba nana okonfo kese 0246 169416 say ya ntimi enkoye bibi a sebe ne asu ya nwene oman ho ya oman ba mapa so wo wi asefa na nyina obetuma bebo fi say gi dai de minim etimi ni nipa firi kofo dua bagi minim etimi ni nipa firi kirem bagi minim etimi ni nipa firi achem ebagi minim yetimi de obi firi ebono ebagi yetimi de obi firi krache ebagi Ghana ha de babia se gi epa ho 37 de Kumasi gi ni de emu bibia dana kwam enti e metre ho e medai no fofo na ye kwaye yese kesi media na kesi TV ahwefo nyina nyame wo nhyirawo meda ase so ya ahoboa ya obeboa nyame muawo obrempota no ntrenim nkyirawo bibia wo ye bia nyeye ma wo nyame nhyirawo meda ase pi hyele nso kwasi ada ebe na wotwe e ya kwasi de gunsa yapaye ne boa enkopo nhyirawo so dedika meda ipa ye tuen safre nyina na nam asofo na nan mo nyina meda mo ase papa se so momra mi ndi nkomonfa konfanochi ayasabia ho na mo nyina maba so nimsenye nipa ne nyina ebi so ho a ye betinka se ye hiem a ye bedwendwen konfanochi ayasabia kwan ya de befa so emeti e bi na me na ya abandi ne be to ade no konfanochi an wo ba me ho no be ka chense na se de adwuma de ahye me nsa no me hia wo na moment se me wo mu no doso ode tu manim nam se ampa me a me wia me ho abehwe me tete me wia me ho abehwe emergency e yiwo kakra nante ho na dwubi ahwe se de osite me ya ka asma jesem kohwe ansa nam de ayasem me ba ho na dwube dumi no bi benante ya me ba bempre no nam se to kan nam se me hunu bibisa no se block no de asa kra enso man kan che na nam se wia me ho ba ha so benante ha so kakra na me hunu asema edae so konfo no che e de to no wa anyare da ne konfo no che ayare obi konfo wa anyare da nti die ne de ato no de wo yare timi ka che ne se kwa bi e be fa so a me no me manfo e be hwe ni aye aboa ma aye no o se ye ya sabe si ampasi esi no Kumasi nanso wo che Ghana mu wo fa dunsia ne mud dumienu de ayarfo ewo mu nyina ha ne yeba wo fa enamokasa emo regency emu dumienu de aha eba ha nanso me hwe ye no eye nimguase am ye nyinara what ya bonte an hu no na me de me kan san kan pese kan ye nyina nante mu kakra na ehunu de wo ansa na se yebeka bibia ya kan ya ti ha ye hu no de se de sitie edan ya papa ye nsuo nipa demo na enwunu gu ye so wire number ne nsuo na jato mo ebe hye that day na blocks in emergency one I see no fofure kwa no so saa na te pa me no nyina edabi asamba ha na ye de beba wo ma di kan ba ehunu emu atete yansu ye ti asesi ase yare de onyare dan no na yare ya doctor se wo ho wo hwia mfidie kwa de be adwuma kwa ni nyina nya ensonso mo ehwe aban beba besra kwa ben brodi osi ye wokọ kwa me nkroma kọ aban edan desia me no na ato ye enye politics asembia anya me no nyina resi ehwe kwan ye de be ya mena ye ya ba ye so amena ye na e wo se ye so tanza di odi president no wokọ
do the president no ko do the minister ko ye yare a haya na ebie nyina papa So, to was here kwan a ye de be fa so a dan yesu so ofa mu dia eye nimgu ase me nyina so, meka chance ntimi ahemfia ma say ne ma say na ekoso ena na dabi o se mehwe so, na was here hunu kwan ye de be fa so so, nti sika wo mo ehwe ye de be tu manim ye body na so taku sempo efie biara asi asase so okumasi biara se wo mame sidi wo ha na se sidi ya ha nukura 200 cedis kura bo so me kura na mde mame aye betim dia ye so, efie bi asi aso ase efie ye nyina ye meme dia so, efie asi asafo asi bantu efie biara ba ko na ka chem se bosumi biara na hospital ya ye ntime ma 200 cedis kura ni ye de toto boano ni ye hweso ye betim dia ye so, sanse enra wo ba ha e chairman so meba so, enti efrem ha nye kaza tente mempe afefe de bia eno anse de enim se ye hospital ne egu ye nim se hospital na sei ye nim se enye ebu egu ye so e wo se ye hwe kwan ye de be ye tie so, so, so afa ni e be ka brofo tente ye ade na ebu egu ye so asai so, efrem ha ya enunti na meka so, enyuma ewo ha egrachefo mapa emrante ni ade nyina so, ye nyina ra wo se ye ntobo na ede ye saade so, enunti na efrem so, enti me na wo fa ne nua no bia ya ye ohibe board for ni nyina aprenso sika no ne hia wo mo woni pa ebe ye so, cement aye koto we ye koto wo ma fa ni pa ne nyina So. ka sika ede be ye enda ne kire ye wo se fiti ase ne ye so, enne wo ma me sidi ba ko magye wo ma me 100 cedis magye ekira mesa magye so, ye de egum na ye nsa be pagya so, sanse asme de yasu sese no ma me ani amre ni anya mo jakada ba ne be se si dan we bi so, enti sese no de wo no ye tri ye sa abrofo na si ye na dan no ho den so, ne mu no na ese so, enti e wo se enani kire ya eno anti na ye frem ha me ka se mia meba mia me pese mia bedam de tu me manfo enu na ye gina e ka ho so, hospital no ye ne ye dia esikumase me nana no free stremu ba eno ana hwe omu me nana no free sahwi ba eno ana hwe omu me nana no free ne nyina ha ya ne nyina e ba so, eti ye nyina ye hospital no the man can't change us at the phone call there me de ahobo na chichiri man so, me de ahobo enyina kan ho na chichiri asanteman so, me nananom na agi ahobo tena ha so, enti obi free aba ya age no abeka ho obi free aba no age no abeka ho eni ye nyina afia yare ha na ebeba so, ti ye nyina ya sede se wo se ye mani so, enti masem tie me ba no atwabo sika da wo se nya ye di fiti ase o mba bia account na ye di gum o mse ye be kire ko ye di be fa so so, me nana ba ko just amo just mo oba me ho na me kaso me hwa di ma oba ya nam se no se nana eni hospital so no ro onim se we aba na me pese o ma me ko ye maternity e bi kakra ho so, yeah me kra gamba ka cho na ko na ayi no me ba no won fa cheche maternity wo no awo kan nyina na ko hwese obeya amame so, enra na dwume ho an obels na mako hu no de me akọ na me fa block ni nyina se ne ka ye 1.2 million me fa no maye so, e dia so nam say me da say so, enra no anam nana ba ko so me frem me wantimi ama ho osenana ya ka che me ntimi so me ba na mabehwe na me so ma fa block ba ko no maye so, and I'm saying, this is $1.2 million. Was wunti menya nam dia ye. so, And wunti nipa ni bi efiti ase e che do. Wo nya $1 million no. Wo benya 100 cedis fama me. so, Aso yakani nyina bomo a ye benya Ghana ye benya sika na ye. so, Eti wo 150 ni maji na de owo kese so obese so maji aka ho.
Zone. Na fe nyina ya hwe ya ya amna yi. Enti Brigadier Minister Pacho kakra mbeka ya no monta ka bagiji scan bi ama me. Munya bagiji bi. MP4 nyina bagiji bi ama me. Zone. Mompatam wo edan ya wo ho nyina mbo bagiji scan bi di abrame. Zone. Na me ka che momo animre na mo hwe ha yie. Zone. Asan kra ya mo dadodo. Zone. Enkraya mo dadodo. Zone. No munyai ewenu na mo hwe. Wenu de bema mo motimi anya ni munyam wo. Zone. That's your